unyam muni paduam entade bia wo yam obi to nwumi se enka asa mi bisa sebe Yesu fe asembi awa meka wo adibi awa me ye enka asa mi bisa sebe Yesu fe ye chusu sa wo awasa be ma ba ko pe ene num obura mu nsu pa jonke 22 years check mema wafa be ma ba ko pe na so hu adagam awade mpa emu fiefiri kom ebe so nan ase busa me kra me yesofo me hu na ntu da na me hu da me hu sirem da na se me hu da o dress ade ba mfra mafa na hu nyina agu ho enso wasenka wo kun nipa ba ko pe na so num sa abura mu so firi kom ekosu enso ne mo dress na mo tinyina agu ho bisa ose enti asana ni monyam ahimfo omu baba bedoma ahima on baba bedoma je won panifo address wo mo yes anamu tata panifo fieda ni ofiti yaro opie ye chene dress no beta na wo kom no ye chene dress on dress why not da ma wo se nyango pan ni monyam with your dressing kawie ni kina hwem na busa ho se Yesu pato ni mi kunu di kan ope obete so obeka to mempe off it anu ti na aware a oka kire o se momra mi sa che example bi nkira mu wo ware a wo so be sa ye baako no muni ma sekro Christ is the husband of the church mocha se yakunu wase Kristo o wale de be asafo no ana me nwale ye mi yesen no me kwa na me da na se mi okunu bi dada oda me nchen mutemi yes ni okunu dada a odame nchen dada oso na wari asafo nti mabegina didi ama be ni kunu enti se mi okunu dada ba ko me da bla ka ho he ba ke to anam la da enti se mi okunu dada odame nchen na se masa ko wale fofora ba ko so mra se sa ni pa na kan wa yenya ya yese yenya 3 yes 3 that is what say wei ni ko hu wei nani maame ne papa ji mituwa na ya wale ni ya mene na sa ba ye dia yi wan ni abesem mu efisa ni okunu dada okay enti we ba besem mu bla wo betena oba ba besem mu to say 1+1 no ya be ye 1 efisa ni okunu dada no no betena sa old husband no oda so ye dada enti wale ya Kristo ni mu ye tu mu ye say 1 ni na mo ko wale ba ma ba ko powerful what a son make a cham enti wo okunu dada first husband ansa na akwa wale enti me okunu dada me oba ti me duase me dibusa na se ope ompa I off it edabi ma me bi suwo kam no wa kramoni ba a wo se Africa man turum nyina guo ma me ntimi hwe no no oye ne nsase no okom kasa nta se eye ne ja ade na gan ye no ono wo ntimi na dai enye eye ne ja sisters and brothers asam na me ka tira mu na sampo na me sa te kira no ade na obi ato na bode ma no ubebu wa kontawo yes obaka sameboa efiri utirinwi waso utirinwi na gu utiri so no wa ye dai ade ntino wa kan na se wo wura onim ano ni nyina onim ni nyina no onyimi sa ha enyi no no ahyehyɛ sɛ do si ye ha oye wei eye wei hyehyɛ ni nyina pepepe onim no oye wei busanse di ntino ye nsa ti ade bia ya no sɛ ebeye ne fa ha ankra onya dropping a no wa frɛ ni owner mpacho ye me kwa sɛ owner ne ka sɛ ankra emfa ka ne nkɔ hɔ ka ne mfa nkɔ bogoso emfa nkɔ takwa mi sia taxi driver bi no de ne ka na sesa cement 8 na ka na ete so mi hunam sɛ hey black ojo me kɔ ka na mi nim no so ɛhwa no wutire no dimri ka dimati bra mpa kyɛw sɛ adwuma ni mu ayɛ den yenya bi mfa enya mi o me srew wo pa me na me meka wo pa me woni mi o mi hunahuna no mi hunahuna no na say ayi bi da ebere bi nka ko chinkrofo bi o ma fo valodi na say pack the car some prince
nso nso de wɔ house police ni pack one ɔsɛ dimbɔnyɛ ni bia yehu Yes. dimbɔnyɛ ni bia yehu dimbɔnyɛ ni bia yehu dan so dimbɔnyɛ ni bia yehu abusuafo enti sɛ wɔn da wo ho a o dresse busa papa no de wɔ so wɔtɔ wɔ abɔden no busa nsɛm patɔ ɛbɛyɛ ɔfɛ kaa no mitimi de kɔ bogɔ so ɔsɛ fa kɔ minya no mɛɛma minya no mo maa obi a bɛ pay price bi ama wo sɛ sɛ n'animonyam na woyɛ saa no bɛbɔ wo nsaa no saa da no wobɛbɔ nsaa no saa da no saa tam ne ɛberɛ no yɛ late mo a mobɔ instruments yɛ mɔmfa nyegye yɛni o nti Isaiah ɔka kyerɛ nkurɔfoɔ bi sɛ momfa mu dwom to dede Mfiri me so. so momfa mu nsanku dede no mfiri me so saa deɛ wei ɛwɔ Bible mu yɛbɔ de hyɛ Nyame animonyam na David bɔ bi ɛma ahombɔne dwane nti sɛ mema yɛmabɔ di amforɔ no bɛbrɛ wɔ ho asɛm ame a sɛ mmeranteɛ bɛyɛ baako mpaebɔ ɛna yɛba yɛbɔ mpae mu nso mu hyɛm bi ne m'ani agye ɔmu de ɔmu bɛma Awurade mu abɔ mpae a yɛsɛ ɔgan mu sɛ yɛba a yadeɛ bɛtu yɛsɛ ɔgan mu sɛ yɛba a ahombɔne bɛtu Yes. drums yɛba a bɛyie bɛhwe ase wɔ fam